fan say different. Moment everybody has said. I want that they are too one everybody and they are too me. I'm over. Yeah, we want to see Gigi Mukase. One year in the end of what? Yashui only one. Don't hear me. My yet to me is so. Now I am fire one and 2 years more promotion. The JD will wash and say, yes, to the asking, yes, so. A better answer, I will ever Jesus Christ. Or don't young couple. Yea, woman. Yea, I will send ya, yea, when you want one more, the send ya, your whole word. Why you beauty? Fire putting in actually. Now, I dream until my dream until not share again. Now, you to me at last say, or don't go by Jesus Christ. When you are born at home, into me, so now, Crona, Amra, yet not yet to wash. And won't no quarrel again about a year as we pay when Jesus Christ. Amen. Christ as we come. Amen. The King Kai. Mama Esther, Revelation chapter 14, verse number 13, New King James Version. Then I heard a voice from heaven saying to me, "Write, blessed are the dead who die in the Lord from now on. Yes, says the Spirit, that they may rest from their labors, and their words will follow them." Mama Esther, as a family, we want to say thank you for everything. You never discriminated between your children and your nephews and your nieces. You took firm interest in every family member as much as you could. You boldly say that, we can boldly say that your good works shall be followed. The late Sewa Makwa, alias Mama Esther, and unfortunately called Abina Sewa by family members, was born on November 11th, 1948. She was born to Openi Isaac Amwako and a farmer and also a trader. And about Penny Salome Yabrago, also a farmer, all of blessed memory. And both of them hailed from this very town, such a Palmine, in the Ashanti region. She was the first daughter and the foreborn of the 13 children God blessed the parents with. Being the first daughter of the family attracted special attention, especially from her late father. As a result, Abina Sewa was privileged to be given formal education at the time at Pawan Presbyterian School. At the time, a girl child education was all but a taboo in the Ghanaian family setting. She completed middle school in the year 1963 with distinction. After completion, her parents sought to push her further education, mainly because of the brilliance and intelligence she demonstrated. However, the sheer size of the family meant they should have to be shelved and truncated a bit temporarily. Undeterred by this early setback, Mama Esther continued to acquaint herself with the basic literary skills needed in everyday life. This she committed herself to doing until her passing. She could read and write good English and Asante. This had a telling influence on her sense of judgment and questioning skills when making analysis. She loved reading and still read storybooks even in her late days on this earth. Obapeni Abina Sewa was a devoted Christian. She was born into the Seventh-day Adventist Church because both parents were staunch members of the ACA Church. She was baptized into the church and was a member of the church choir. So she sang hymns as we are singing this morning. She was part of the pioneering Kwama ACA Church that went to Hansen Road in Accra for a performance. Later in her adult life, she
when she had sojourned outside the shores of Ghana, she joined the Presbyterian Church in 1980 in the United States of America. This change in denomination was premised on the fact that there was no SDA church in a local suburb in the U.S., and also the fact that she was familiar with the Presbyterian Church doctrine as she went to school in the Presbyterian school, middle school. She dedicated and committed herself to the study and the reading of the Bible. The foundation her parents laid to give her sound biblical doctrine and truths more tangible as seen and heard in the annals of the Presbyterian churches she fellowshiped with both home and abroad. Indeed, Mama Esther played active roles in various activities of the church in Kumasi and Kwamani. Obapani Abina Sewa was an astute worker and part of the Workers' Brigade introduced by the ex-wife Dr. Kwame Nkrumah. She joined the Workers' Brigade in 1965. She discharged her duties with diligence and dexterity. It came as no surprise when she rose to the role of a supervisor, even at a very short notice. Later, when the Workers' Brigade was disbanded or dissolved nationwide, she joined the I Promise, an agricultural organization. I think those of us, the near Fino, I Promise, now I am teaching in 1967, where she also became the head forewoman. Among the cardinal projects that she contributed to is planting and growing Ghanaian staple food crops and making Ghana food sufficient. 1 year after joining the Workers' Brigade in 1965, Papa Penny Abena Sewa met one Mr. Kwame Amankwa of blessed memory, who hails from Offensive Cordier in the Ashanti region, who had also joined. Mr. Kwame had joined the brigade from Kumasi and was stationed at Kumaru near Kwamani. They got married and God blessed them with, God blessed their union with 3 beautiful children, as you can see them this morning. Their names are Eric Amankwa, a.k.a. Kennedy, Dennis Amankwa, and Ida Amankwa. Mama Esther, in the year 1979, relocated to Springfield, Massachusetts, in the United States of America with her husband, carrying with her a deep sense of hope and the desire to pursue her dreams. She found work at Pratt & Whitney, a fabric company where she dedicated 10 years of her working life. Life, however, took a turn when her late husband decided to move to Texas, leaving her in Massachusetts. Despite the distance, Masewa's strength never wavered. She joined her husband in Texas, where she worked at Apple Incorporated and continued to build a life for herself and her 3 children. At that time, Mama Esther faced significant challenges. Without proper documentation, not card herself, she was unable to attend school. Now, Yakai said, go school, no person to us, but card is not which you are not adding, so waiting out to us, a bread. But her faith and determination never faltered. Conscious of the Bible verse in Proverbs chapter 6, Proverbs chapter 22, verse 6. Train up a child in the way he should go, and when he is old, he will not depart from it. She worked tirelessly at 3 different jobs. Barbesiano, Ejuma Mensa, Soyalopa, and we are ready to not Ejuma. At the same time, all in an effort to provide for her 3 children and bring them to the United States. This feat she achieved and brought all 3 children to join them in the U.S. when they were in their early and late teens in the year 1987. Through God's guidance and grace, she eventually obtained her citizenship, a monumental achievement that allowed her to pursue her dreams further. Her journey toward a brighter life led her to enroll in a nursing assistant program, where it's a Obusian nurse instead of a waiting ILS. Though she eventually had to step away from the program after 3 years, her work ethic and dedication did not stop as she continued to grow and succeed. Eventually, Penny Abena Sewa returned to St. Walton, also in the U.S., finishing her career after 2 decades of hard work and commitment.
She retired with a huge sense of fulfillment, having built a beautiful life full of purpose, focus, and accomplishments. Above everything, Penny Abena Sewa's greatest joy in her life was her family. That is why you had my mothers. She poured all her love into her 3 children and grandchildren, always making time for them whenever it was possible. Her legacy would forever be one of perseverance, sacrifice, and unconditional love, leaving an indelible mark on all who were fortunate enough to know her. Having stayed and shrine on the streets of America for 30 years, Oba Penny Abena Sewa decided to take a deserved break from the hustle and bustle of American life and return home with the husband in the year 2015. Oba Penny Abena Sewa was affable, receptive, approachable, calm, resolute, thoughtful, and humble. Oba Penny no be any say, obi my pen, but no obi swa, ojina piti. Indeed, she was one of many pastors who was blessed by God with great wisdom. There was no family issue that remained unresolved after she had mediated. She loved her children and cared for them. The children celebrated her 75th birthday for her, and I decided to repeat with a great celebration on her 80th birthday. But the maker had better plan and called her home on January 19, the year 2025. She was survived by 3 children, 10 grandchildren, 2 great-grandchildren, and a host of nieces, nephews, and family members who are mourning her this morning. Mama Esther, this morning we shared tears that you are separated from us today. But when we look back at your legacy and memories of your beautiful life on earth, we remain thankful that God gave it to us. Mama Esther, led a good and exemplary life in the eyes of the nations, in the eyes of the family, the eyes of the Presbyterian Church, and indeed in the eyes of your children. May God reward you accordingly. You want to end this. This was something you want to end with. A total lifespan is made up of several transitional stages. The various stages coordinate with one another. Each stage becomes a base for the next step. One stage that ends the early chapter of man is death. Death, it seems, is the most democratic process in life, for everyone is bound to tread its roots and participate in it. And so have you, Mama. Rest in peace. Namemfa Nisi. Amen. It is with heavy hearts that we gather our words. Honor. You love with a deep, you love with a depth that knew no limits. Always giving, always sacrificing, always putting your children first. Whether it was through her gentle touch when we were hurting, the sound of her laughter that could brighten any room, or the way she believed in us even when we doubted ourselves. She made sure we always knew we were loved. Mama taught us kindness, resilience, and the power of faith. She showed us that love is not just spoken by it, lived through the meals she prepared with care, the late nights she spent worrying over us, and the quiet way she made our house a home. And love was not just something we felt, it was something we carried, something we always carry. We saw in you a mother who exhibited a fatherly love towards us. The pain of losing you is immeasurable, but so is the love you left behind. Though
You are no longer with us in body. You will forever be with us in spirit. You will see her in the lessons she taught us, in the tradition she cherished, in the love we share with one another. This morning, we are all wondering if we did ever thank you for the numerous sacrifices you made to let us have the very best in you, and for the simple things like laughter, smiles, and the times we shared together. If you have forgotten to show our gratitude enough for all the things you did, we are thankful. We are thanking you now. And we are hoping you knew all along how much you meant to us. Nothing has brought us more peace and content in life than simply having you as a mother and a friend. We count ourselves blessed to have you as a mother. We never worried about anything in our life because you would take care of it. You took very good care of us and all your grandchildren and ensured that they developed into responsible human beings and were also educated to the best of their abilities. We recall the long sleepless nights you had to endure in ensuring we were safely before you could go to bed. Today, we stand before this great family of mourners and confess that had it not been you, Mama, we would not be where all of us are today. We say without mental words and without looking back that you were a very good person, a good confidant, and the dream mother of every child, young or old. Indeed, you lived a life as a good Christian. No iota or trace of hypocrisy could be found in you. Your pieces of advice and immense support kept the three of us going, and consequently, the family intact and together. To us, you were more of a mother, a father, a friend, a confidant, and an entirely guide. You were never an imposter nor a pretender, and presented your conviction on issues in a clear and unequivocal manner, and also mindful of the word of God. Yours was a life well lived. The church, family, and your children all came close to you, attest of your good deeds. As we part ways this sunny morning of March 29, remember the last moments we shared in June 2024, and thereafter, you lived by your convictions and beliefs. Mom, thank you. One hour as a Dana will see a free play. The American slants now is. And never we and I didn't cry. Mama Esther and Fika Cram. You never a song. I will run. The point now was say you're too offering. Now, if we bills, now we didn't feel well. We didn't say Ramsey for having their dance, say, it has so. Master, Tiami tights, a brand. Now, Oka Women's Solutions for also. Contribution Diana, Women's Solutions near Safria, now Utia, and Chester so. As a plan to say, Master, Ayari, Yatia say, Erade, Atonsa, Afro. Master, Ramsey, Asafo. Say, Erade Falkra, in the sea. A child, Bedina, in Fanny Modu, Napwe. Yema, Adusiana, Yako. I said, I said, Moyure.
ɛwɔ ɔno nyame ɛhomɔborɔ ɛne tumi ɛmu ɛbrɛ te sɛ yie nyame asɛm na kyekye yɛ werɛ na hyɛ yɛ kran anɔpɛ yi ɛtia yɛyie sɛ the district minister for Kumasi and minister in charge of Ramsey congregation again Osofo Obinfo Anochi Cancer Onona Anopei Wosu Yimu Rade say Oni Komo INC Alishi Omayan Fansambo and the Reverend Doctor Anochi Cancer Papa Ewapa and Obapen Esther Sewa Amankwa in the Esther on the Semriti Awemunso ka bibi kyerɛ yɛn hyɛ yɛn nkurane na tu yɛn fo ɛwɔ Yesu Kristo din amen. Sɛdeɛ maka no yɛda Awurade ase yɛn nuanom abɛsom abɛbɔ bra sɛ ɔbra twa owuo nti Awurade abɛfrɛ wɔn kɔ yɛda Awurade ase ɛma wɔn owuo deɛ ɛnyɛ ade foforɔ. Death is not a new thing na ɛnyɛ ade foforɔ nso so ɛnyɛ nnɛ nso na atuo betwa a gye sɛ ewiase no aba na wieɛ yɛne owuo na teɛ yɛne owuo na nam yɛne owuo na didie yɛne owuo na twareɛ yɛne owuo ɛna ɛyɛ bibia yɛne ne tena kaa mu koraa deɛ wote kaa mu nam Kumasi Accra road koraa na ɔbɛn koraa bebree enti yɛne dan a ɛbɛto yɛ nanso yɛ ana duro bi a sɛnea yɛsi yɛ nneɛma no ɛyɛ akɔyɛ sɛ edurumre bi a na yɛwerɛ fi sɛ owuo bi ɛwɔ hɔ bɛ sɛnea yɛsi yɛ nneɛma ɛfa no a nanso adekye a adesɛn nyinaa na owuo ɛbɛn yɛn nansa ya ne te yɛn sɔfo bi owu yayaaya ɛwɔ nsuta sɔfo abranteɛ koraa na obi di ne san akɔsan nti ɛyɛ ade a ɛyɛ yɛn ho adeɛ yɛnim sɛ abrabɔ a yɛbɔ yi anaa wiase a yɛwɔ yi yɛfa nneɛma nan mu 4 stages in life rites of passage Bruni bɛka sɛ all things be equal yɛmfa sɛ yɛn nyinaa nneɛma totɔ sɛ ne totɔ a obiara fa stage nan mu Niedi kan ofre no naming ceremony. Naming ceremony yɛ abadintoɔ. So ɔhane antu di a ne kyerɛ sɛ wɔn nso so wɔn maame anaa papa nso wɔn wɔ hɔ. Abadintoɔ. Sɛ yɛtu obi din a ohun wo a yɛbɛtu odi a wobɛhu no nso na nso so ohun ɔnwanwa paa. Nobody sees the naming ceremony. Nieta so bia nso so ɛyɛ puberty rites. Ɛno nso ohwɛ no ma afam a ɛyɛ bragorɔ. Sɛ yɛgoro brama akyɛ sɛ afei de wadu mpanin mfie so. Woyɛ bɛrima nso atete hɔ no yɛapɛ sika bi ama ɔkyɛ sɛ wadu. Sɛ de wanyini waso wadwebɔ. Ɛno deɛ yehu ana nieta so mmiɛnsa nso ɛne the marriage ceremony ɛyɛ awaregyeɛ sɛ yɛbɛba bɛsrɛw awareɛ anaa bɛrima bɛkɔ akɔware ɔbaa whatever ɛno nso yɛ ceremony a ɛno nso ɛwɔ hɔ ɛno nso yehu ana nea etwa toɔ ɛne nea yehu ne burial ceremony
and as a funeral whatever eno nenne ye no the last stage eno so unhu obi ani ho a obehu ya na me maame ta ka asem bi kire me oyo se kwa me mo behwa me a mo hwa me ne ho ani kada na mi wu a me so ma ye ba pa enso mi hu da bia sa na oka which is true wu a na wawu tia ya tia nyina de mi so akmaka se be 99% akayen last stage so many akayen burial ceremony you say ya to yendi ya ware no wakoro ya mbra ya ware ntini akaye wo utwi mutan a wobekọ menso metwi mutan a yebekọ satisa dia sene nkenkan sam no kire ye na yekopie awurade na awurade befa ya akọ ne akobu akonta dia kire no dia na esaminu mienu se ye bobra da achi se tutrobento no ba awurade benyane enya honam foforo na ona otiase ma awurade so enya honam foforo na ye nyina yakohia awurade ewo soro timra wotiwe na mebisa asese Yesu asane aba awie dana ba edi akonta na wukobu edi akire awurade nkro biti se kwa aman memifi mampon matra che epom ha me kira di unstama be mfi nson fi num timinim ha so fo agi me yonko brabo pa nanso nkra titi sei ade ba ko a ewuo mu a ha adwene pa ye akayo ti asonda mu so ne ya aka ti wuti ha na wo ya aka na wansesa nye se o mpe heaven akọ ade ba ko a mra no kin kan tribute Antiesta okafa ho no se na oyobi ana onye nyaatwom. She didn't put up pretenses. Yamu bebre ya tete ason that you put up a lot of pretenses, a lot of hypocrisy, a lot of nominalism, a lot of carnality. Yamu bebre ya wason them ye concert. Pachomo amukase wa chiro pachomo nya ama me wa me wiesisi a. Most of us in church are actors and actresses. Ye concert say ye come because actors and actresses are. Ye ba sorry a ye ndimi na ni sanya ye nyim tia ni sanya ya niam ya sronko ye pia fi asonda mu nso a ye sronko ye kwa afuo mu a ye sronko kwa afuo mu obi atwa ne board a was ye no twa me boje abo ni dua o no ba wonam kwa o brukusu nche o kwa so wonam kwa but about Sunday muso titi Presbyterian for first Sunday ye be di communion ya hwem obe ni se gunachi na oyi ne nan baako oduwa no ogina hodin ya na me fesa na ordinance attendance yam wodi brodo no wefa no to no nsam a wabonu mu ase no ordinance katra na afa miwa ofia Sunday mu ko ofia na ntokwa ne siso atofo yesa na yaye nyaatwon ewurade so mpanya atwonfo kenkan Bible Farisifo osimunue Farisifo ne atwerefo mu ye nyaatwon muti se abodan a na se tum se wasie ye yaye ho kama kan bifukura abofo gina so bedu biemu a eye nompe eye nankasa emre no ko adonfo no mre no ko. Time is catching up. Time is not on our side. Death is running very, very fast behind us. Oh, who dimrika or ya to ye?
enti ɛsɛ sɛ yɛtumi sesa yɛsesa yɛ adwene ne anyɛ concert foɔ ɛwɔ asɔndan yɛne saa yɛnsa ebisi fam Presbyterian for nnwom no deɛ ɛtɔ so a ha nwɔtwe aduasa mmienu Presby hymn number 832 wɔsi wiase nya hyew a nipa nyinaa bɛhyia otemufoɔ anim nipa nyinaa a wɔka ho me nso meka ho nyame ne nipa ba no yɛwura Yesu Kristo bɛbu nipa ma ntɛntrɛnɛ. He is a just God. He cannot be corrupted. Obebu ye nyina akonto wo yosofo wo ye hwan yo wo ye women fellowship ni wo ye kwani o wo ye Ramsey singer ni whoever ye nyina ekuntu ye Ramsey singer ma bo abaso na wo twempna sakira wadwene nia oya esumu nia odi hintari atro awudie agbamammo ene saade awi na da ne nsisie ne ntanhunu bedadi kokoo no da so kwa ama na se kokoo no nyina awu ebi wa ha ho wonnam obi kokoo fuom hwa obi ama no ate baako obi ama no ate baako obedu no nya kentan ma ebedadi wo saada waware nso ne na maba wa nso so a ebedadi unware yeso na afam obi kunu ho nso so a ebedadi Usanye menyina bedadi bi se papa me frɛ no keke kabobo o se onyame ahu nani hu ba bia CCTV camera special one ehu ba bia ebowura dem ebowura hotel ebowura from ebowura park so ba bia ewura ho enti sesa me no ye hwɛ ye hu so yie Torabia wonamwa na saa obituary posters boboda ho wodu ba bia na atwe oh papa yi wo da ben oh krachi wo da ko nso de bebo ho obi du aka say hey papa yi wo da ben anu bia so hwan yi ne ye na ye wo a nse so siesie wo husie ibse edanu be bampo frame ebeba mra wani na ho Antesta ene papa Roxy no mko Antesta was a live woman ewrade Antesta for life na me penasa ngo me pe life ntina me penasa pa ordinary ni working si kum no hye no goggles a me call in chambers mama goggles di am be say Adam or talk goggles be an nisa tieni e mas from say for me hye sa goggles mu be hu odo awrade odo nipa asem Demati answer ne banom from say papa ya de mama koto adwoso ho baby hospital de awrade anche kra na awrade be fa mama koe ye kono makoma so oyiko na oyiko enti so sachira wadwene na so adwen sachira bada bia meka say the evidence of repentance is changed life. Nia chese obia sachira na dwene eya abrabo a asesa enya babu okuta wo enya ekole bo kom enya cross eda kom enya yesu mfoni na bo fie enya nnuma woto enya babu akenkan na chese wa sachira nia dadi mi ehu say ya sachira ya nu ya ho ya adwen sachira ni abrabo a yebo period. We ha chimenu adudu kwa aman ha ntokwa bon ho dodo ntokwa enso so tia Sunday mu ani
enya nwe na awurade hwehwɛ so also wagye awurade adi a makwan ma kronkron nya ho adwuma na abrabɔ ne nsesa na nkrɔfoɔ hwɛ wo a otutu mmirika na waba awurade hɔ gya wo ma awurade na awurade nso so ɛbɛyɛ oyie ɔna wɔka sɛ wanka saa nneɛma no nkwa afei wɔ se onyame mma ne yɛyɛ wɔn mpayɛ a ɔbɔɔyɛ amane a wɔhuuyɛ wɔn dɔ ne mmɔborɔhunu ahoteɛ ne nokware ɛno nso bɛda adi awurade bɛbɔ nipa aba saa wogye media nso wabrabɔ wabotrɛ nkuranhyɛ fama na wɔ nkurɔfoɔ abo a wɔn ne suban wii n'adi nti na wabɔ wabɛtiri so ɛno nso bɛda adi ɛno a ne ɛka ne fie anaa naano ne ɛka sɛ wogye yesu di a wobɛkɔ heaven wanu ho aka abɔne wato nsa frɛ yesu ɛno wɔ hɔ na mo yɛkɔ heaven so a awurade bɛkyekyɛ adeɛ nso so ɛnya nnwuma ne yɛde bɛkɔ heaven na mo yesu agyina na mo yɛkɔ heaven so a awurade bɛhwɛ nnwuma a wogye yesu di a woyɛ na asase yi so na wama wo abasobɔdeɛ ɛno ho asɛm na ɔka no wɔ ha nti yɛsɛ agye awurade adi a yɛmma kwan na nnwuma no nso ɛna adi ɛwɔ yɛ abrabɔ yɛmu bi yɛtirim ɔden dodo tirim ɔden wokyɛ ana wotirim ɔden wowɔ bi nso mmoa wohu busuani bi amɔbɔ wommoa wo bi amɔbɔ wowɔ bi wobɛgya hɔ akɔ woseevu nsafoɔ no nyinaa woayere no pampee na afiri atɔ wokɔ ne deɛ kɔbia wo seefu no na sika dɔ so puo no obi adi no kwa ɛyɛ ahu nipa mmɔbɔ mesi ɛyɛ ahu nipa mmɔbɔ ɛyɛ adwene nipa ho ɛyɛ ahwɛ ahɔhoɔ yie na daakye wokɔ anyame aboaba so ɔhoɔ bi ɛbɛ han wo dan a yɛ susufa yere so susu yere no so ɛnya no ho na ade bɛku mu hia deɛ na ɛya koraa nso obi ahunyadeɛ bi na wowɔ fa bi na awu agya fie no nso na wayere so yɛate so ma atikyafoɔ ɛnya bi ntina ɔbɛbɔ mpayɛ ama wo tirim ɔden dodo mene wo ahwɛ me mesɛ tirim ɔden megye sɛ abusuafoɔ yɛka ho asɛm na wɔnte saa ɔsɛ hintabea bi ni baabi na wobɔne so nkata na woda adagya atɔre nye woda na nkontompo ani hɔnom na wote sɛnea wote moma yɛnkae asɛm yi na yɛne yesu akyi na daa yɛmisa sɛ so ɔpene me ne yɛ sɛnea yesu pɛni mesɔ yesu ani anaa adɔfo nom moma yɛnni awurade hwammɔ nansi asɛm a metaa ka no sɛ yɛmu bebree nti na nkurɔfoɔ ani nyi asɔre ho bio I'm telling you yɛmu bebree suban nti na nkurɔfoɔ bebree ani nyi asɔre ho fi sɛ wabrabɔ nkyerɛ sɛ obi de ne ho ma yesu a ne suban sesa ɛnkyerɛ nti ma nya nkurɔfoɔ akɔ no momeɛma yɛ ani mmra yɛ ho so mmerɛ no ɛɛkɔ nea mede wie aka ne sɛ metaa aka na yi ase death has three major attributes nneɛma mmiɛnsa bi wɔ hɔ a ɛwɔ owuo ho nea di kaa ne sɛ death meka death death nse me nuanom asantefoɔ nse ana th ntaa mmɔ ho mmɔden think adeɛ th so yɛsɛ think death is death death is deaf owuo na so asi owuo nti asɛm sanka owuo ti asɛm aka adɔfo yɛ angu mesɛ mmra na ɔyare da hɔ na ne mma ne ne nana no wɔma kasa awurade wɔmmɔbɔ mama ntena ase papa ntena ase kakra owuo wɔnte asɛm woka wɔnte enti wofiaa na ɔkɔ nkran na wodu apɛdwa
na owuo de ne nsa bɛtu kɔn mu a wontimi nka nkyerɛ sɛ owuo mepa atwɔ madwuma mu safoa mesiefu safoa kurofo bi abobɔ mbosia bank bi menka nkyerɛ me yere ne me mama menkɔka nkyerɛ wansa wɔnte anaa watu kwan waduru airport kotoka wokɔ ɛbɛ 10-15 years wo ma da wafe wo maame brɛ wo ho pa nti wo ba wayɛ ready a wobɛsra wo maame woduru airport a owuo si wɔde wo kɔ wontimi nka nkyerɛ ne sɛ ɔnte sɛ mepa akyɛ owuo maame nkɔ fie 1 week pɛ wode ɛbɛfa me kɔ ɔnte ɔde wo bɛkɔ so death is death woka biribi a ɔnte nea ɛtɔ so mmienu death is blind owuo n'ani afira death grabs in darkness ɔde ne nsa keka te sɛ ne yesu sa si dada kɔn krata bongo tuo agya ananse ɔde siw so sɛ kim a wontumi ka sɛ nyɛ menyini yɛ papa wei na anyini ɔwɔnya de siw so a wɔde wo bɛkɔ wontumi nka sɛ afei ma brɛ owu afei na mema yɛ yi a ɔmo bɛsɔ agu m'anum wɔnya sɔ mu a wasɔ mu nti saa na owuo teɛ sɛ wusa o sɛ ahia wo o sɛ ɔyɛ akɔkora o sɛ ɔwɔ sika o mmerɛ no so a ɛno nti na ɛsɛ sɛ wosakyerɛ woadwene nnɛ na wanka nkyerɛ awurade wode maafe nso afe twa mu a biribi a mepɛ ntimi nsa nya ka bio a masakyera ɛno ani hɔ sɛ ɔnim tam a wobɛkɔ ɛnti na menka kyerɛ m sɛ Ramsey Asenke sɛ wotwe mpena a ɔho ɛnɛ yi a wontimi nka bɛka kyerɛ me na wobɛkɔ no makɔka kyerɛ bɛma no ɛnɛ yi a I'm serious. Say, Kwajo Mensa. Me adwo mansa na me no kasa yi. Yam fancy ya. Me hu Yesu. Amen. Nyasa waso oba obro the latest iPhone. Into wasi bronya bro ba rad me so bronya bro ba nam sa kan iPhone no message oboa you are not serious. That is no repentance. Ana wo na wansa mu atoso me nsa ne say death is so powerful. What is say apostle? What is say a prinkinsman? Oso mu a we de nya apostle je mu no bi o nya to gengam wa. Hell, what do we call? Sikanti menyo. Enro nti menyo. Bibia nti menyo. No de wo ko. Ni say nti na sese ye nyina ehwe yi. Na ye ma ye ni ba ye ho so. Na ye bobra e fata adwen sachira ye sachira ya adwen say na aya don bread today is the day of salvation. The Lord is giving you another opportunity, calling you to come. He's opening his arms. Obian his arm sabra obana na wa tu obeche wo obema nkwa enti mama yɛ ni emra yɛ ho so na yɛmfa Yesu ani agorɔ yɛka yɛ na ka sɛ yɛdi agorɔ wiase atwam ɔnsɛ wokora wotiwe wotwam wona kɔhwɛ photo bi a mfie aduonu ni kɔhwɛ photo no hwɛ nnɛ wọ́n sọ wọ́n ní wọ́n asate yẹn ngọ̀ngọ̀ràn ẹ̀ bá sọ wútwam owó pẹ̀sẹ̀ ọ̀bẹ̀ka wọ́n fie wọ́n pẹ̀sẹ̀ ọ̀bẹ̀ka nípa bí ọ̀nka ní fie da wọ́yẹ dan yà wọ́n nyini wọ́n ọ̀bẹ̀n wọ́n wu ba wọ́yẹ dan yà wọ́n wu ba. Mmaa no a mo mpɛ sɛ nkɔfo bɛ nso ma ɔnum ayɛ gota no atwintwam no a mo de pɔn so ɛtetatare mu no woyɛ dan yɛ wɔ hɔ anɔpa ahorow anim adeɛ no wɔ hɔ laalaan no ɛwɔ hɔ wokɔ nti fa ho ma awurade ne gya so wayɛ kɛntɛn sɛbesɛbe sika fia no a wanya no nti womu nipa baako koraa mo sɛ wobɛwu agya sika no wawia kɛtɛɛ bɛwu agya hɔ fa ho ma Yesu entrena sonda mu kwa entrena wiase kwa gya huma no na ma no kwan no onfaw ensesa onya ofoforo wo hia wasase so ha na daakye nso so wanya baabi papa bi atena kai yenuanu mienu openi Roxanne ene Auntie Esther
sɛ wɔn nso ɛbɛto wonya wo nso a akonta ɛna akɔbu na ɛyɛ ɛmfa hwɛ nka wɔn heaven kɔnkɔ so ɔtena so amfa ho ɔma awurade a na ɛyɛ nyinaa mfa biribi kitikiti koraa nka ho Bible sɛ nea ɔwɔ aso no tie nea honhom no ka kyerɛ asafo no wɔ Nyame a ɔyɛ agya ɔba ɛne sunsun kronkron din mu amen. Pacho sutras na ɛmɔ mpaeɛ yɛbɔ mpaeɛ mmienu wɔ ha na mfa ho ma Yesu a ɛyɛ simple prayer gye tom sɛ ɔyɛ de bɔn yɛni gye ti sɛ Yesu nkoa ne wiase agye nkwa yɛwɔ adwene sɛ afei na wanu ho afiri wo bɔne ho na wapae mu aka na afei wafrɛ Yesu sɛ ɔmmra mɛtena wakoma mu na nea wɔde adom yɛmfa nyɛ adwuma na yɛnyi wo ni na afei yɛmmɔbrɛ bɛhyɛ wɔ animuonyam ɛwɔ nhyira aba yɛn so na daakye wofrɛ sɛ na wafrɛ yɛ adɔfo yi a yɛbɛnya wɔ nkyɛn hɔ atena ma wo nsɛm nkɔ so mmɔ yɛ akoma mu dɔn kɔsi sɛ wo mma bɛsakyera yɛda wase ɛwɔ Yesu Kristo din mu amen. Mama Esther and Papa Ross, a family young one, Quaymu. There was in your one, so a young man, young Sabusia, Sama, Sekunemi, and the Christo Asa. One partner, Moya, there was a sort of show which declined. I don't want to, so some I didn't watch it. And pray with him say, yellow. And then I may want free at the sheer free claim say. A breath for a moment if you met my home. Then I was say, Sansa Mania, quite a woman, your suit. Undi, your wife. Now, be me a Sylvia Bissau. Say, a quarter and run out to the Anchia. Ubi Bissau. And so, Lord, we are grateful for the lives of Mama and Papa Ross. The sharing with young counting, your name also your my and then tell you my friend at the sea. You try and show the community fun. You knew the idea money and what time, no, but your word has showed us that. When you are here, who bluff John Copia would need how much time. I don't pay my young man the churches for. I will wash your class and his sweat jammy. Papa, yes, console the family.
na ma yɛni na ɔsoro fure sɛ botaeɛ a ɛsi yɛnim yɛnkwa a ɛnkyɛ mu twɛn ampa yɛnkwa yi nkyɛ na yɛtu kɔ nanso yɛnim ɛda no dɔnko a Awurade bɛfrɛ yɛn enti ma yɛhunu yɛn n'akan sɛ yɛteɛ na yɛn nyansa akoma yɛde abusuafoɔ nyinaa hyɛ wo nsa Papa Roxy na ɔmaame ɛne ne yere a wɔagya wɔ akyire abusuama yi nyinaa yɛde wɔn ba ho toma ahennwa no anim tete wɔn ayi werɛ taa wɔn mpo na werɛwo bere mu mpo no wɔn ayi abata wɔn tenten so wɔn mu no wɔatu ahwe yɛsrɛ wɔ yie ho hyehyɛ nyinaa yɛde hyɛ wɔ Awurade nsa bere mu no nyɛ yie yɛwie nneɛma nyinaa na wɔade hyɛ ba yɛn nyinaa ɛsan kɔ wɔn akyi a we pray that Lord your presence will go along with them and may your mighty hand be lifted upon their lives. Bless the family and bless the children in the name of our Lord and Savior Jesus Christ. Yada was papa and we used to do. Amen. Amen. I want your mind to sing. Oh yeah. So, Papa Roxy. Roxy Nebuchadnezzar.
Uncle Petty for so wamo. And down when not an anti wamo. Ah, when Yamin for will see a juju. Yamin for will see a juju. Gabi see any Uncle Ponko. Ah, I want Yawayama, Busianti, Wakaza Yamin when you are Brebia. Yamin for will see a juju. On your own, I can Oyiko na oyiko kwashe instrument mu ho. Oyiko na oyiko kwashe instrument mu. Omisa yansanse. Omisa yansanse. Okwa eyana. Na mama yama yenti so if say you say yedima 40 ase. Wona wawu ewaradimu no Onyankopon sem na eya wo bi enka won efise enhira ne awufu a wowu awradimu efise ekoyi honhom no say you obehome efi won bremu na wonnwuma adi won achi na obiara a owo ne ho ani da so yi no wote ne ho no wanyate ne fo sori emu chefa de twa nyina se yekopre Kristo atemu adwanim ho na obiara nyane a wonam ne nipadua so yeye papa o boni o senia oye no enti mama yenwane akonomo proye wo wiase na yempa de ba ko ne ehia wonye yensam no na mama yenkugidi kopa no eso dan kwa obodi mfra ye no mu na yenyese nkwa no kwafo a wonante han no mu na yentie no kware no na yemfa so nte ye kra ho sene Awurade kasa kire nyansafo no se di ne kware kopa no wako Americano so wawie tu gidie no so wasom nyaka ne da obofo Yesu Kristo besane abana obefa ye nyina akobi ne santi yede ohunamo ma asase doti nko doti mu ensun ko sumu na mfutuma ensun ko mfutu yo ni da so se ada Yesu Kristo beba ye no nyina besore ni ato hallelujah the year Radinfa currency. Amen. Amen. Vote of thanks by a family member. Nanam kwa mama hi kontinue. Dano. Ona busi ampani fo nyina. Anam. Ade astaka sie ema onyankompon twedi ampo. Se emra ye di hie o to nsafe no. Aboye ho ba be di sabe ye nchate he mo ni bia. Adanka ndi. Because it has dama asokompe. Who is here teaching me as I'm before? So, as we are far, we be uncle just with you. Amen. Amen. Oh, my niece, I'm saying, what are you doing? Now, some bopa, my now, so ready when Uncle Pono does near into a frost a breath in a bed to a home. Yet, all crown of home so Uncle Ponsa. A real man above for Missia or Quam. Now, found could refuse Jojo. The year. Asomdwem na konakoda na da prekukom afi Awurade Yesu Kristo dom Onyankopon do ede nkronkra yankofa no ene montena ene ani da nyina amen amen ede mo nyina ase Nyame mfa wonsi ajojo afa to ne kukumo adoya wa ya ma fufronti no Nyame mfa wonsi ajojo Nyame mfa wonsi ajojo afa to ne kukumo ya wa ya ma fufronti no Nyame mfa wonsi ajojo ate Nyame mfa wonsi ajojo afa to ne kukumo mabra wa hunu mabra fonti no Nyame mfa wonsi ajojo afa to ne kukumo adoya wa ya ma fufronti no Nyame mfa wonsi ajojo Nyame mfa wonsi ajojo afa to ne kukumo ya wa ya ma fufronti no Nyame mfa wonsi ajojo Nyame mfa wonsi ajojo
Found to the Kukumo, Adoya Wayama for Frontino, Yamen Fawunsia Jojo, or Yamen Fawunsia Jojo. Found to the Kukumo, Maya Wayama Frontino, Yamen Fawunsia Jojo, Yamen Fawunsia Jojo. Found to the Kukumo, Mabra, Mabra Frontino. Nyamin Fawunsia Jojo, found to the Kukumo, Adoya Wayama for Frontino, Nyamin Fawunsia Jojo, or Nyamin Fawunsia Jojo, found to the Kukumo, Maya Wayama for Frontino, Nyamin Fawunsia Jojo, Nyamin Fawunsia Jojo. Found to the Kukumo, Adoya Wayama for Frontino, Nyamen Fawunsia Jojo.